You see, wɔn sɛ meka sɛ GFA at a point, yɛn nyinaa yɛ te sɛ ɔmo ne ɛyɛ StarTimes foɔ nankasa edi nkɔmɔ concerning, I mean, broadcasting network, whatever, blah blah. But at the end of the day, me nya yɛ feeling bi sɛ ɛntumi nkɔba sɛ StarTimes foɔ no will just come out and say these things wabra biribi ankɔ so. Yes, ebetumi adu point a, I mean, sɛ mo pɛn ne adeɛ down amena bɛyɛ relevant, amena bɛyɛ adeɛ nyinasoɔ sese. Meba o, nti do you think sɛ StarTimes fo abɛka wei na FA no nso aba quick to respond sɛ ɛyɛ force no, do you think sɛ ɔmo nso to hɔ din a ɔmo bɛsa ahwɛ sɛ yɛmmɔ a whole season bie mu without a broadcast right? Kwame, you see, you are not. Ebi a they are also working. Me pa kyerɛ sɛ StarTimes na abɛka asɛm. Me point ni sɛ menya sure sɛ ɔmo te hɔ a na ɔmo abɛka asɛm wei. Ebi a nkɔmɔdie akɔ so, but enwi epe yɛ mpatwa wɔte dɛ mi kyerɛ ase. Enwi epe, Kwame, sɛ ɔne obi ka verbal anaa ne obi di nkɔmɔ na yɛ verbal, verbal no ɛyɛ ano na ade aka ho. Evidence bi ɛni hɔ, nti biribi guarantee sɛ deɛ yɛka no saa ne teɛ anaasɛ ɛwɔ mu. Wote aseɛ? Sure. So I want to assume sɛ ebi a nkɔmɔdie deɛ ebi akɔ so because ɛbae ɛma yɛn nyinaa te sɛ GFA ne wɔn di nkɔmɔ, but ebi a enyi epɛ yɛ. And you see, Kwame, sometimes deɛ ɛbɛbɛ biara no, ɔtɔrɔ bi a aa na wɔsɛ yɛhwɛ no other side, baabi a merit wɔ bi a demerit hɔ. Kwame, so issue wei mimi gyae na emu akyinɛ bi no ɛkɔba na sɛ ɛbɛbɛ mu a, Kwame, yɛbɛsa revisit issue wei o. Oh yes, sɛ ɛni FA ni ebɛgyina ne so. Mate, nti deɛ ma yɛ nya ntoɔ, mimi gya toɔ for now. For akyinɛ asɛm nti FA foɔ naa wode to dwa sɛ under 19 Ah, na 19. Yɛa form ɛwɔ ha, yɛn nyinaa nim sɛ yɛa form deɛ, but obiara nim how a ɔmo si ɛ call players ɛde ɔmo kɔɔ ɛyɛ outside Ghana. Kwame, ekoti dwuma wɔ hɔnom wabra, obiara nim ho hwee. Minim da a ɔmo kɔɔ yɛ ɛne match no miyi sɛ na ewu kɛn. Ɔmo akɔ lose 3-1 nɛ. So that is ɛhɔ na mímí ne atakora yɛ adwene no, because sɛ woyɛ vibrant ɛwɔ social media deɛ a, then saa GFA official, I mean, mouthpiece na ɔmo de di dwuma no, Kwame, saa moment wei ɛwɔ sɛ nkehu wɔ hɔ. Saa nkɔdaa yi adeɛ yi, under 19 foɔ a yɛka wɔn asɛm sɛsi ano, ɛwɔ sɛ GFA wokɔ ɔmo official website, ɛwɔ sɛ saa nneɛma wei nyina, Kwame, nkehu wɔ hɔ. So it all boil down to adeɛ a ɛyɛ relevant, adeɛ a ɛyɛ ade papa no, adeɛ a ɛho hia no, they are not interested in doing that. Ah, saa mu. Yes. Zuba. Yes. Waka saa. Ayi. Adeɛ ɛho hia no. Adeɛ a ɛho hia no. The FA is not. They are not interested in doing that. Kwame, adeɛ no ɛho hia, ɛho adeɛ sɛ adeɛ wɔ ɛho hia. Yɛte ɔman mu ha, yɛa form under 19 ɛkɔ bɔ tournament outside Ghana, yɛte ho hwee. All of a sudden, deɛ ebi wɔn sɛ ɔmo abɔ match asa ɛ lose, communique bɛɛ na ɛba abɔnten. Kwame, communique bɛɛ na ɛba abɔnten? Bi maa de yɛ. So clearly ɛkyerɛ yɛ sɛ adeɛ a ɛyɛ relevant a, saa social media handle na ɔmo operate wɔ hɔnom a ɛnɛ yi wotumi de wɔ personal account ɛbɛ, I mean, kanta obi adeɛ no, yɛn channel saa adeɛ no nkɔ ɛyɛ GFA official website hɔ. Kwame, na ɛhɔ no nyɛ relevant. Ɛhɔ no mo fa post nneɛma a ɛbɛboa mo yɛ nyinaa ehu. Ɛnɛ wokɔ GFA website hɔ, Kwame, nneɛma a yɛ current a ɛkɔ fa yɛ footballs no ne, I mean, yɛn nneɛma ɛsɛ na wɔ ɛsɛ na wɔ. So sometimes adeɛ a ɛho hia no, Kwame, ɔho hia wɔn, because adeɛ wei wontumi nka nkyɛn sɛ escape wɔn no, not at all. Anyɛ no korɛ. Nti na tɔrɔ bi a wɔn no woka ne se na sɛ ɔtan obi, but wɔn nankasa nim sɛ adeɛ a wɔn yɛ no ɛnyɛ, but wɔn nya wɔn adwene sɛ wɔn bɛsesa afiri nea wɔn yɛ no ho. Meanwhile, mo ankasa you know better. Come, that's my problem. It's not like they don't know. Wɔn yɛ aware, wɔn nim adeɛ a wɔn yɛ ɛbɛboa adeɛ a ɛyɛ no. Kwame, wɔn nim, but minim sɛ yɛ adwembɔne o, sɛ ɛboa paye o, wodwene ho a wonte aseɛ. Kwame, ade ntia nkwaraa, the moment yɛbɛfrɛ ɔmo de ɔmo akɔ no, ɔmo abɛyɛ national asset o anaa meboa? Nti sese no ɔmo kwan anim hwee no, wopɛ sɛ yɛn no yɛn nyɛ dɛn sisi a currently yɛn nyɛ dɛn anadeɛ na wopɛ sɛ yɛn nka nfa ho? Teams bɛn mu mpo koraa na nkwadaa wei ɛkɔɔyɛ? Ɛnɛ esi yɛfrɛ players a, yɛ publish ɛba GFA website. Anaa even clubs no koraa mpo koraa no a, ɛnɛ yi ɔmo no yɛapick ɔmo players no sɛ sometimes yɛnya ɛyɛ clubs bi a ɔmo de ɛyɛ saa players. Sɛ kura dɛm sɛ ɔmo yɛ a, na ɔmo aka kyerɛ clubs no sɛ hwɛ no ma nka ho, because wo follow clubs no website na wohu. Biribi ni hɔ. Ɔmo Twitter handles ne nti adeɛ. Saa nkɔla wei ɛyɛ secondary school fɔ nkɔla na yɛakɔse sɛ ɔmo wɔ school a ɔmo mbɔ team, yɛakɔse sɛ ɔmo de ɔmo kɔ, anaa JSS nkɔdaa bi a ɔmo wɔ hɔnom yɛakɔse sɛ ɔmo de ɔmo kɔ anaa. So sometimes adeɛ a ɛyɛ relevant no, ɛwɔ sɛ ɔmo pay attention to. Ɛnyɛ nneɛma bi sei ne nti asɛm wei start no nti wogya wɔn kwan ayɛ dɛ obi aka asɛm. Yes, I mean, ɛnyɛ asɛm bia, Kwame, mi wɔ ha. But you see, implications ni yɛ mo o. Yɛne Star Times agree 5 years deal. Afei clubs no ɛbɛ start, okay, 5 year deal, sika sɛ ne wɔ mu, ɔsɛ ɔmo hu sika ɛwɔ mu. Implications ni yɛ mo am sɛ wonya hu Abedi bank no. Ha, wonya hu the implications o. But hold on. Sika sɛ ne wɔ mu, ɛɛ dɛn ne wɔ mu, teams ni yɛ yie, matches bebree benya sɛn. Kwame, So ate aseɛ? Meba. Nti ɛne yɛ quick maa mbɛ di bank na asɛm fa na asɛm yɛ dɛ Meba. ɛnkɔ. Agreement sɛ different from sɛ wasa ɔne obi ɛwɔ contract na Oh yes. difference ni mu ana? Difference wɔ mu. Baasi nyinaa wɔ ha sɛ yɛwu deals ɛkɔ so a ɛsan call off ana? Sure, nti wei abɛ na ka yɛde abɛto dwa sɛ deal no koraa saa yɛ off. Ɛdɛ Kwame, meba, obi a bɛka n'asɛm yɛsɛ mi nka sɛ ɛma ne mɛka ho hwee. Yɛsɛ ɔbɛtumi aka ho biribi ba. Kwame, mekyerɛ sɛ asɛm a wɔde aka mi for now, megya toɔ because ɛkyerɛ asɛm ti. What if Kurt nso try to be smart sɛnɛ bɛyɛ a pressure bi ama ne so na clubs ne bɛyɛ? Ɛtina me se megya to hɔ, ɛkyerɛ asɛm ti, me pɛ sɛ me assume sɛ Kurt ɛhandle no koraa, ebi koraa na yɛ ɛnyɛ ɔno a, ɛnyɛ ɔno a na eyi. Ebi a yɛ hack, o ti aseɛ? Ɔ na sɛ ebɛtumi asi ɛwɔ. Nti ebi a ne yɛ hack, we don't know. Nti na mi mpɛ sɛ mɛka ho asɛm bebree because ne mi kan yɛn nyinaa te sɛ ɔmo ne Star Time di edi nkɔmɔ. Ama sɛ ba yɛ yɛ awɛ. Bɛyɛ no so efe na meyɛ no official sɛ ɔmo ne Star Times di nkɔmɔ, ɛyɛ nkɔmɔ. Mi ni problem. Nti na mi ka sɛ, nti na mi ka sɛ ɛnɛ ɛntumi nkɔba sɛ Star Time fɔ no bɛtena hɔ a na ɔmo to hɔ na ɔmo asɔrɔ ɔmo bɛka na ɔmo pɛ. Bɛyɛ ne vivid evidence bia ni hɔ because ɛyɛ verbal, ɔmo na abɛka. Ɛnɛ biribiara nkyerɛ sɛ adeɛ no sɛ ne ɛteɛ na sɛ ne teɛ. Nti na mi assume sɛ ɛyɛ Kurt deɛ ɛwura mi personally, mi assume sɛ ebi a obi ahack na account, no problem. But ebi asɛm nti mi gya to hɔ na emu under 17, under 19 foɔ deɛ no, Kwame, ɔmo ntry na emu ɔmo nyɛ saa mistake wɔ bio because ɛyɛ Ghana nkɔdaa, ɔman no wɔnyɛ individual team bi. Nti nneɛma bi wɔ hɔ nom a ɛni kwa so ɔmo yɛ ne sum ase. Mma no mpie. Oh yes, ɛno sɛ na de bi ɛka no ɛba saa, ɔmo ne ɔmo toɔ no asɛ mekɔka sɛ ɔmo organisation ɔmo de yɛ Ghana Ghana Premier League League no, ayɛ sɛ gala. Christmas gala. Meka ho nte ase wei ɛnyɛ bi na ɔmo ayɛ, ayɛ te sɛ yɛn nyinaa Sunday special wɔ fie ne afrɛ teams bi wɔ baabi ne afrɛfrɛ players wɔ fie ne akɔbɔ ebi na ɔmo de nkɔla yɛ ayɛ. Yɛwɔ fie Sunday na ebi a yɛafrɛ bi a Mosi Zongo baabi a Madiba mo te no ne yɛafrɛ na ebi a Mɔsɔkyi kurom yɛn nso so yɛafrɛ match ne ɔmo aba na Sunday Yɛaka special wɔ yi mu akɔbɔ. ne yɛaka bo no ebi na ɔmo ayɛ under 19 no because sɛ meboa a Zuba nipa baako si Ghana Premier League a yɛbɔ ayɛ sɛ Xmas gala. Na meboa. Ɛnna wo sa se under 19 na ɔmo n'afrɛ na ɔmo de ɔmo akɔbɔ tournament wɔ Switzerland no ayɛ sɛ Sunday special. Sunday special ne yɛyi players no. Kwame, sɛ meboa ɛde na kyɛ boys ne yɛde ɔmo kɔɛ no, Kwame, bɔ four players din. Me de, menim obiara. Good, nti yɛnim ɔmo wɔ yi, yɛfa ɔmo firi he fa team bɛɛ mu na ɔmo bɔ? Why don't you accept the fact that ɔmo yɛ I Ghana won't fo? Accept the fact that because we should know. Baasi ɔmo nso yɛ Ghana fo, Bismarck maame wei nye Ghana jersey na ɛsɛ ɔmo a ɔmo kɔ bɔbɔ yi. Obi any problem na so ɔmo yɛ Ghana fo. Ah, nti no you should accept it sɛ ɔmo nso kɔ represent Ghana under I 19. can't accept it sɛ ɔmo yɛ Ghana fo nti ase. Kwame, wɔn mu ɔmo gyina wɔ yi. Àwọn nso hwɛ wɔn anim a huhu obi akora o. Wọ́n ni mo wɔ yi wọ́n ɔmo fie fɔ kora mi nyɛ sɔ sɛ ɔmo fie fɔ kora yà wɔ sɛ ɔmo Ah! kwan. Player nya national team call up a, ɛwɔ sɛ yɛ profile no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obetumi anya better offer ɛwɔ transfer market. Na yɛ deɛ ɔmo nya call up a, ne yɛ de tetɛ. So I think sɛ ɛnyɛ deɛ adi pɔni a ɔdi bɛ bɛka tete adi na adi bɛ tete. Because Players a wofɔ ɔmo player no onya national call up a, ɛna ne price tag esuti, ɛna na yɛ deɛ yɛafrɛ national under 19, ɛwɔ sɛ yɛ publish. so that ɔmo ba transfer market no mu a, ɔmo offers no bɛ huge, ɛbɛyɛ huge no. Yɛ tetɛ tetɛ yɛ die. Meda mo ase. Why? Zuba, mami ntie o. Mami ntie. Madiba.